esikodo said the wunimono ya de bramo Adom TV so if you ada bia na yehwe ya de ani ejina ba bi ni Adom suko ni ehunu ni ekoso ewo ho na this time there nsawam OFANKOR kwan ye ko ye Adom suko oh me directors hey directors omo ha me o it's not easy kura director Richmond any Sarah ani diemu hey ha osu anopa me mu ache mejo so sister na bibia boko de nyame adomo nyame ase aduma no aye ni nyina o ne de amo anna ubo mpa ya homa ache na ase empire boni de bia ebo na make sata na obo anytime obedu ha ne de na de age wona ni nyina nyame behwe no so no ahira o sebu na so mo ka ho na yenso yebo aduma motayichi nyame hira pa na esikodo ede na ba ya mudumani a kire nsawam OFANKOR kwan de tie ne se nsawam OFANKOR ekwan wo mo hyase eye July 2022 and almost start project na wo hwe time almost start project ede ba sa kwan so no aya na medi akone aba edwuma ya report ya na medi akone aba e wo kwan so no me observe ade ba ko ehun se ekwan no se ye reporting na ye no aya na tembia no ya dwene kosi so se ekwan ni nye no ensunsuanso a ede manipa na aya na ye hwe ahyen no yes oni drivers be kasa na me de me hyen no say inti aban ni meye aban ni nye senti no me hwe ade ni din na ye nso no ntitie bi a yenya abrofo bi ama entitie bi a efa no climate change hunim de no womo de amaye ntini yenso ye nam a ye hwe niema a edi nsunsuanso ebre nipa a ewiemu sachaye mu enye papa no ebi ka ho itenu na me nso no me nam kwan ni so no me hwe santitie na omo de maaye na eni multimedia so ntitie na ema me hu se nsunsuanso no enye ahyen kuto na enya na emu me wo se hwe nipa pomuden se omo tete wo ni nso no nsunsuanso bone ben na san futuro no edi amom ya ikomo di so akoni aba every day no pa wiwe omo tete area ho no na kwan so yenye ya yenim se de etie enso to amane enso anto mfuturo ku sa pepepe nti free sa time no eba no ana me sha se me ni mpenifo dwendwene ho ana ye sha se ye keka ne ma bomu nti enye project a eye ne pewo it is starting yache it abribia na yakokwan so kakra ni akopa information kakra na de aba yakokwan so na akopa de aba na mu hu ye na nyame ya dom a ye hwe ni mu da be de hu ye ni se omanfo bi etete kwan so a ebi enya pneumonia ebi enya yare akese because of dust efutro no na de sa yare na mom na hihye ho a yenye nam ha yenim etu behwe a ekwan na du bebi a omo ye no omo gya to ho etu omo gya to ho ni na no na eka ebe mu aban na akọ settles aka na but aban na kura no omampeni kura no omo nim se obi enya pneumonia aban da etwemu akọ no omampeni owo ho nim se obi asthma ekọ soro omo nim sa na mani na but yen ye domo suko akọ hwehwe sa na mani na ma a doctor for ene nim de form wo ayaresabia wo Gan West hospital adan di pepepe se nipa e wo sa mpatemu wo no pneumonia any hypertension cases e ba ho ne kosoro na we ni na ye mfuturo enti nyame ya adoma echina eye fiada no miensa kein na watena we fidie n'echi ahwe so omuguso te kokora dada enso omuguso te efia wa bo homode wo ya de pa promotion yo bo homode enti no wo montina mo fidie n'echi na omo nhwe esukodo se ne ye domo suko a enimdifo akasa fa mfuturo se ne ye de ohaw emayen ne se ne se boy ho ban itefi echina ekọ no se wo fie na se wo hwe sa documentary we ya ebe ma ne ma sesen hu se mfuturo a ye hu me ko ye mu ye dem de wo kwan so de wo mfikyire ezese ya anuane kra ye to sa ho no yes ya so wo ka we obi ti ho ka se hwe na mre mu ka se OFANKOR NSAWAM be yenso ye ho no mu so sa me ya so se mre ko na ni mu so mbako kwa ada ho bebre mini ba ka so akwan ni na eno so ye de bebre mu
ɛho nso no mfutuo ɛwɔ hɔ akwan no mo nyɛyɛ oni team no ya de nti ɔkyenya mboa na ɛba so ɛkyina no miensa obi anhwɛ nti the title no de say title no ɛyɛ dust disease and death ɛwɔ OFANKOR NSAWAM kwan so na sɛ ɛkwan no mfutuo no ɛde yare abrɛ nipa bi mu ɛna de owuo ebetumi de owu aba abrɛ nipa because enimdifo akyɛ sɛ sɛ mfutuo no ɛkɔ wahra wo mu a ebetumi ama wo kidney problem ebetumi kura kum ewura wo mogye mu a ebekum ɛte sɛ enwusie pɛpɛɛpɛ saa particles no enimdifo na akyɛ ɛda usuafo nsi he enase kyenya mboa yɛte ha dada yɛ nsɔre mpo na obi aka sɛ na me refi we nya refi ɛsɛ ɔte Badwam TV #1 account TV station no enye just a mere title ana say yede ma yen keke eye DJ o ntima ejemudi mo ahwe dada yeda se